See the Ghana, Echi Garino. Anna Garine, Yadia Sokins, and yes, Papa, we don't miss them, we go some crack. Bisabas, I have food here. If I say, Sa quad the afum, waka and Sembia, and Nukas walker. Yeah, but I say, Seka Sebu, obey to have a patcho. And your own Pia Bonten, non for camera and sin show. No, ye na non free, Mahama show. No, on Casa, no kind of what. And yes, 4 years a dear enemy. Oh, here and an anybody see. Nibri be or ye be out. My son, and no, my chassis, no, my chassis. Ayana, also, Rana make us send the actual. Tia me, too, Papa. Say, we are Quadano with Siso. Nanya me, Pejana, so one once another mount, Hoswa. You will be a bit to me, Abrawas. Tia me, Auntie, or no, Sa Quadiano. Or no, no, number, and in the bush we are for. Ebedi Garissa. Arafunum sa akwadie ayenyum tuni kese e wo man Ghana mu eba ne se yentronyum eba ne se yentonyum empo se ba ne nyum tuo mu niema woyɛ ade papa na enne ensɛm abeto abefo ntentan so adodo na kyerɛ wo madwen ene se sa akwadie abemeki comment bi e wo social media ne so watro se back to Gary Sokins like never before na kyerɛ se sansɛm na wo ka no Ghana for dodo na kyerɛ mu a wo ma back to back e dia ma eye mampani John Dramani Mahama Ghana for bi so kyerɛ enti Ghana ha yenti bi nya ne yepe enam so e ma sofo bi ababonte Prophet Mensa dodo na se wo firi nyame na so nya no ntini wa ha ye baba behwe niema a wo ye ne nsɛm a wo ka e de atia sa akwadie e won tworo ye na sa akwadie e be ma ha etu ma GH so afi na oni mi abom puni mpo aye madom na subscribe na afi so like na share video no e fa ma me na niema enye kama na ye mmonwura nsɛm ni mu yie pa na ye nka enkyerɛ wo Prophet Dr. Abednego number no so the screen ase no mesro de fa ebrabo mu ha obi a wonte ase no frɛ no na obema wo anu yie kama e de aka ho arafonom ensɛm a Prophet Mensa ebe ka no anu odin ye nyira ye nya abotere ne ye ntami twuku ne ye hwensɛm a wo ka ebra wo ne ye nsɛm twuro ni bi gina gya ho na rubber ball ne sigya so a wo nu ansuosie na wo dome sa akode ne nsɛm sei e na wo de tudwa See the Ghana, Echi Garino. Anna Garine, Yadia Sokins, and yes, Papa, we don't miss them, we go some crack. Bisabas, I have food here. If I say, Sa quad the afum, waka and Sembia, and Nukas walker. yeah. But I say, Seka Sebu, obey to have a patcho. And your own Pia Bonten, non for camera and sin show. No, ye na non free, Mahama show. No, on Casa, no kind of what. And yes, 4 years a dear enemy. Oh, here and an anybody see. Nibri be or ye be out. My son, and no, my chassis, no, my chassis. Ayana, also, Rana make us send the actual. Tia me, too, Papa. Say, we are Quadano with Siso. Nanya me, Pejana, so one once another mount, Hoswa. You will be a bit to me, Abrawas. Tia me, Auntie, or no, Sa Quadiano, or no, number, and in the bush we are for. Ebedi Garissa, Mama Abambia Basona, so we to me a young quine, no wedi, no did me, now crofo, or no common dewam, no saying crofo, or come back at duama chance, or no, Miss or Comamano, or Anema. And when you hear, Sa quad de o sere, o si upesa o sere, and when you hear to Sa quad de Miss Rato, so, but say Sa quadi whisker, Sisiam no can say what then home. One who or the 4 what turn a Japanese, another one who be done. Hey, Papa, and then I say, oh, no, I don't know, because I support to my hammer. Miss Opatuma Hammer, if you say, on manner, you woman, when you hear about your second chance. Your time, as I say, Timmy Mufo, my brother, on hot Tom, any. What you say? Obi Bedi Gario, Obi Be your boo, or no, and father, baby or fire your years, Caro, or my common contrast. It's a Papa see and then up see at the old say see at the me and one will say you show me who are robbing him a rubber bucket. And one a rubber bucket. And show me who are name Papa. There be a dancing. Papa Brabra Bedia dance here. Bedia dance here. Fatu Papa no so.
ensuo na ehura na enhuru ehuru pa medase enti aduane a edi si gya so a yen no ebe a nipa di no sa akode afiri sa abre weyi kɔ no so wa ma me pa chaw ampa mahama chawa ampa Ghana fo nyina chawa sana na abra bobaye sa akode ade edi si gya so kura no aduane di ronya so kins no so ye de gya na te gari na ansa na ye de aye so kins enti onhwe no husu ye na onhwe na no kasa ye na abiri bi etwem no na mahama ni kamafo enti de omo pa na Ghana fo nyina de ye sese ya na nkrofo wo ho a nipa tre susum abua no sa omra ana waba okay medase ya okay it papa sisi ade de waye ne de waye wi de aman ma ya wi ma no 7 days so on pia bonten emepa chaw sa akode so wan pie dia ani onu no sigya no so no ahunhehia ohaw ne amane ababresa na beto no on pie no makasa Arafurum na chese nsam na no aye de Ghana fo be chiremu aya bloody sansem mi beto abonten ape na Ghana fo bi kan se Ghana eba ne sen obi akwa kwotro ne tweet ato ho no anase obi atro ne ntwero ye bi e de agu social media na ye Ghana fo bi nom se woni eye mampani John Dramani Mahama ensam we amebunum bu afu se de kame se ukopie mu NDC ne MPP party ni mu aye kesene ne wo mu ka nyina ne se sa akwade nya obi etimi hunu party a wo join so ye MPP so ye NDC so wo chada fa ye nim party a wo join enti ba ne sen e na sa ne ma we eba ebinum kra kire mu se Ghana ye ba eye mampani na nada nkwa akufo ado ati agwam no ne makoso no se ye o se nyo ya nto na no asem nanso bre twa mu ana John Dramani ti so akane no wo bonyu bebre de majo Mahama na kire se ne ma nkoyi Ghana fo bu afu se ase wo ya ye hypocrite ense mi nti kame ho na ye mada good akwa aba ne fa nkomon enso so ohima ye mo akwa aba e de batu ma GH so ma me meje so na abrabo mu kosen nyame adum ka se uda sore a na there is a divine selection account afi na ne aka na koye experience ahweyi ene adum ne de afem na de ase colors na no aye de ni abre ma me se misia kakra kakra enya sa wo hwe etin mu ha se de ekọ na color block ne de ekọ Ghana fo bu afu e won nsem bi ekoso wo mo nsem kan nyina ne se sa akwade ye obi a ye kan nwom de ya nkoho wo ya de na se ba ni video twa eniema nyina mu no ya de na se bibi koso e wa amemu mu na nya otimi de nwom e ba be yi ano ene oyo nipa bi a oni nya asem krampo na wo be ka de onkasa e kire wo de nwom to ba be yi wa no eno na Ghana fo ka ne se wa ba be ka sem bi eye back to Gary Sokins ni ade dodo na ene ka ne ho nsem bone e de na be ka fa sansemi yo ma me medase na afi ma fa kwanya we so acha we sefo ene wa hwefo na asemi no kwasem ne se me hu video no eye mesre video eye sofo de ye no ye be prophet ne de ye no so ye pese ehunu ne Ghana fo ka no sai na esi ko no Ghana fo na koye mu hu nipa bi a wo asa ye nti amanyosem na se yie se bibi koso na obi kire na adwen a na ye de bebi o kire na adwene ne koye no atag no se ho no wo enti se bi a NDC abai bibi koso na da gold miti ye bi be kire ma adwen se ade na koso no enya ye se we no ye MPP ni nti na wo ka ne sa se MPP te so na bibi koso na enya na me be ka wo ba si we no ye NDC ni nti na wo ka ne sa enu nti eba sa ya na ama ye celebrities no o asam kana kwa koye demfi se wo mo ane be ka se bibi ikoso ase ne okan sa akode adwuntini enti se bibi ikoso a ode nwumto no ene kasa enu nti se bibi enwumto bi aba ana asem bi aba na ode aye nwum na waka edi enti na ye tag nwum ne se eye oto de waye mampeni John Dramani Mahama bi so kwa na enye sa ye keken eye aka ne ate ne ye keka ye nya sa akode na kasa no kasa so ma abonten emeka ase nwum na meto ye no eye Mahama ba wasan aba no na inspire me ma meto ye eye MPP fu elusu ye na inspire ma meto ye sen ka wa ba abonten be kire mu sei dia na ka ye di bibi tag na ka ohun kwan se betim dia tag ba for now no eye tweet na wa tweet o meka ahwe nti sa tag na de tag ne se o body atia NDC no enimsa eniho ohima matene wo kana se na Ghana fo nsem a wo mu bisa ne se ebra na nada nkwakufu ado eteso no ye nyina ye hu se dia memu ne koye enti adan ne honom no wa ma meka sansem na mfa MPP ho na ye ba eye Mahama pen so ape
waba abeto ete na kyerɛ sɛ saa brɛ no na nadra nkɔ ate ase anaasɛ wɔte ɛyɛ akonnwa no so no na wotu eti enye yi ana. Okay, sɛ yɛhwɛ saa akɔde a ɛbra na NDC ɛwɔ so na dum so ɔkɔ so no ɛno na saa akɔde bɛbɔ nnwom ɛde ti a dum so na ɛkɔ so no ɛna yɛhwɛ sɛ NPP so baayɛ a ɔsan bɛyɛ nnwom ɛde bɔ na naba so sɛ dum so baayɛ na mekaayɛ na sɛ free SHS abadeɛ a ɛde ntina menka ntina na to aso saa akɔde ne ha nyina ani saa akɔde na asɛm nyina ani no na Ghanafoɔ no kyerɛ sɛ ɛne ɛsɛ wɔka no sei ɛwɔ NDC apɛ so deɛ a ne na yɛyɛ no te ɔbɛmu ha so wanka nanso megye de sɛ ne na yɛyɛ ankɔ yɛ no saa akɔde kan na bia yɛ ne ebu yɛ ne kusu ne yɛnti so what sɛ ɔyɛ dwuntu ne nti ɔno no ɛkɔ ɔbɛfa so ɔbɛ express ne ho ɛyɛ nnwom to ɛnwom to no sɛ obi sɛ ɔmo a bebree no wɔ kwan mo fa so de nnwom nnwom ebi sɛ ɔyɛ dware no ɛna ɛbaayɛ ebi wɔ hɔ sɛ nkoa mehyɛ dem na ɛka me nkoa na ɛba ebi wɔ kɔ nam street bibi si na ohu sɛ ne ade ne si ya na de ayɛ nnwom no watro ɛnu ta dwontofoɔ ndom wɔ kwan bebree mo fa so mo de tro mo nnwom ebetimi abasa mo nyɛnsɛm kakra bɛwom kristosɛm kakra bɛwom abosonso ɛyɛ nyɛma bebree eti sɛ dwonto ne bi atro nnwom na watro ti bibi na waka bibi no ontimi mfa nyina no so ɛntag na sɛ empo sɛ akɔde sɛ ɔyɛ NPP ni sɛ empo sɛ akɔde sɛ ɔyɛ NDC ni a ɔto aba enti ɔwɔ kwan so timi kyerɛ sɛ ne wɔ Ghana ha yɛwo celebrities ɔmo bɛyi ɔmo anim akyerɛ bebi ɔmo wɔ enti sɛ akɔde nso bɛyi n'anim kyerɛ sɛ me wɔ ha ɛno sɛ nkɔnfom yɛ wɔn fom yɛ na wɔn sɛ da gold ɛyɛ na to de bi a Ghanafoɔ ɛnyɛ sɛ asɛm na wo ka na mente wase anaasɛ me ne wɔnya adwene me no yɛ adwene but yɛ na mpempi no yɛ si ebisa nsɛm no adeɛ Ghanafoɔ ka ɛne yɛ bisa Ghanafoɔ nsɛm a wɔn mo ka nyinaa ne sɛ wɔyɛ dwumtini deɛ ba yɛ hyɛ de hu sɛ wɔ NPP ana wɔ NDC but Nana Addo ɛpɛ ɛyɛ president no bɔnwom man wɔne Kwame Eugye bɛ bɔnwom na saa nnwom na wɔbɔ no ɔde bɔ na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aba so sɛ wayɛ adeɛ but ɛbrɛ duru Mahama pɛn so no sɛ ɔbɛka yɛ na no etwa mu ada na John Dramani Mahama ɛte akonnwa so no wɔbɛbɔ nnwom bi na saa nnwom na ɔbɔɛ no na akɔyɛ fɛwdie ho nnwom na wɔde twetwe no enti Ghanafoɔ haw nyinaa no sɛ ebe etimi ba sɛ wotimi bɔ bi twetwe nipa deɛ a ɛne ɛbrɛ na Nana Dankwa Akufo-Addo te so hwɛ cathedral ho nsɛnsɛm hwɛ free SHS nkɔlɛ kɔ school 3 months na ɔmaba sɛdeɛ nneɛma ɛkɔ aduane kwa na ɔmunya bi ni sɛ na wotimi bɔ nnwom anaasɛ wowɔ kwanya sɛ wotimi de nnwom to kasa kyerɛ nipa saa brɛ na wo ka nye yana maame ne obi ka ene ne obi nka no yɛn ntimi nhye ne kete sɛ esan sɛ me meti hei me hu ne sɛ adekɔkɔ yi nye nti wo so hu ne sɛ enye enti sɛ Ghanafoɔ hu ne sɛ na Nana Addo abamuo no cathedral sensem free sɛ Ghanafoɔ hu ne sɛ enye a ɛno nkyerɛ sɛ kyenkyeakyai sa akɔde so hu ne sɛ enye ne sa akɔde ni hu sɛ enye wɔ sɛ ɔka ho asɛm no ka ho asɛm enti yɛntimi nhyɛ sa akɔde sɛ wɔyɛ dwuntuni na wɔto nnwom no nti no ne bibi a ɛkɔkyew a ɔmfa nto nnwom ma no nye yi time ɔbɔ dum so ho nnwom no ebia dum so ne ka no ebia na saa time full na ɔtɔ de gu ne generator na no yɛ de ma no okay ɛkwan bɛ na mɛfa so a mɛka ma aban na te sɛ dum so no ɛha me ɛkwan obetumi afa so ɔbɛka ne sɛ ɔbɛde bɛto nnwom ɛna ɔde to nnwom no saa akɔde to saa dum so nnwom yɛwɔ celebrities ne so bi wɔ Ghana ha wɔn so amɛka sɛ dum so no ɛkɔ so no ɛnyɛ yɛwɔ celebrities ne bi wɔ Ghana ha wɔn so yɛ edin tina dum so nim enti wɔn so ɔma amɛka na no kyerɛ sɛ dum so na ɛyɛ ana enti sɛ yɛyɛ hu adeɛ sɛ adeɛ ne nyɛ no nkyerɛ sɛ saa na wɔ so obi ɛhu no enti sɛ wɔbɔ nnwom de bɔ na n'aba so a ebia sɛ akɔde to ɔyɛ celeb sɛ ne meka yɛ no ebia sika egu ne so a wɔtua for free SS4 ɛkɔ school ne modern bo a wɔbɔ de bo amanfo no hu ne sɛ na n'aba yɛ no saa burden ne firi ne so okay deɛ na mɛyɛ de ama Nana ɛne me nso ne mahu wɔ Nana mamɔ no hu ni enti me nso me fa nto nnwom na n'aba so a saa akɔde nyɛ bɔne na kyerɛ sɛ da gold mampani ba yɛ John Dramani Mahama aka ntetea ne wɔte agwa mu no wanyɛ bibia amma ɛyɛ sɛ akɔde ahu ne sɛ adeɛ wei deɛ John Dramani Mahama ayɛ adeɛ sei enti ɛwɔ sɛ me nso meda n'ase ana ɔbɛtena aso no deɛ kra bi kra na sa akɔde kan na yɛn hu wɔn sɛ Ghanafoɔ ne ayɛ sɛ negative cells enti no asɛm no sɛ wɔka ne papa me ka kyerɛ sɛ yɛnte na mmom sɛ wɔka ne bɔne de a ɛno deɛ yɛbɛtiam yɛde ho nkɔmmɔ enti sɛ sa akɔde kra kan na yɛnte nso ɛno sɛ ɛbɛyɛ ne dɛ ɛnam di kan ne sɛ wanka biribi amfa ho ne nkyerɛ sɛ ne nyinaa yɛ ana ne nyinaa nyɛ sɛ yɛn so eti etire no hu sɛ ne amamɔ ni kɔ ne nyɛ na ɔno so ama ameka no so nkyerɛ sɛ enti no ɛsono sɛ ne ɛsono angla obi adi hu na asɛm ofiri enti sɛ akɔde ka biribi Mahama pɛn so edi kan no wɔ ka biribi a ɛno nkyerɛ sɛ
ne Mahama ye ni nyina na enye Okay. ɛna sɛ Akufo-Addo apɛ so wɔka bibi na ɔka ne yi a ɛno nso nkyerɛ sɛ ne Akufo-Addo ye ni nyina ɛyɛ but ne ɔno choose sɛ ohun ye no ɛno no enti sɛ ne adwontofo bebe wɔ Ghana ha ɛno ti sɛ ɔno ahu bibi na waka na sɛ osusu ahu bibi anso yɛ adwontoni fa pen ne paper so kyerɛ na nso bɛto de ni nti Na so beto de. Yɛhwɛ Prophet Mensa. Ade a wɔyɛɛyɛ. Ghana fo ne bɛka a wɔ madwene. Okay. Na papa hu ne sɛ ɛyɛ total disrespect to ɛyɛ certain president John Dramani Mahama. Enti wo behia sɛ ɛyɛ abranteɛ no ɛmra bonte ɛmɛpa kyɛw. Ɛnyɛ sɛ wɔma ne 7 days de ɛbɛto no ebi ana wampɛ. Woyɛ ɔsɔfoɔ na sɛ bibi sa ɛkɔ so wɔ amammuo mu anaasɛ wɔ man mu a ɛyɛ ne kwan so wa no sɛ saa na sɛ yɛ treat such issue ana. Oba wɔn sɛ masere mede kan ga sɛ sɔfo ne video de me hu yɛ no ɛyɛ mesere de bia me ka sɛ yɛ papa no masɔfo yɛ sere mu me sɛ yɛ ni hɔ a wɔn ni hɔ ɔmo so ni hɔ a yɛ ni hɔ enti sɛ bibi ni na sɛ ɔmo bɛyɛ na ɛbɛba public domain na ɔmo hu sɛ ne ɔmo bɛyɛ no sɛ ne bɛyɛ na yɛ so a yɛbɛka ho asɛm no yɛ hu sɛ ne yɛbɛka asɛm na yɛ ano ankopa efi sɛ yɛ dan a wɔyɛ nyame nipa nti yɛde saa buo no ɛde ma wɔ mu na yɛnhwɛ ne ɛsɛ akɔdeɛ kɔkaayɛ anaa nnwuma wɔkɔtoo yɛ tweet a wɔkɔtoo yɛ nti sɔfo yɛ so gyade bucket si so ɛdome sɛ akɔdeɛ na yɛdi kan kyerɛ no sɛ duaboa nyina so ni mu no ɛnyɛ adwuma sɛ akɔdeɛ sesɛn wɔsɛ back to Gary Soakins like we never left na asɛm wɔka yɛ ni enti sɔfo no sɛ kiyenya na ka yɛmisa ne sɛ so asɛm na wɔka yɛ Gary Soakins no emu ne ɛwɔ he Mahama ne din no John Dramani Mahama Gary wɛn Soakins wɛn yɛ ɛkyerɛ sɛ ne sɛ akɔdeɛ ka yɛ no wɔde ɛma mpani John Dramani Mahama anaasɛ ebia video bi campaign time na Mahama kɔka asɛm bi so SS4 na mo wɔ school no asɛ Gary Soakins ne yɛde ma wɔ mo ɛno nti no ɔmo bɛba kora na nkɔla na fonfon ne ade sɛ akɔdeɛ yɛ dwuntuni ɔyɛ artist enti bibi ebetumi ayi inspire na mo no de atro nwum bia no ɛno na ɔbɛyɛ enti sɛ campaign ne kɔ so mampani John Dramani Mahama aka asɛm bi a ɔyɛ dwuntuni a ɔte asɛm na no sɛ asɛm yi de me de yɛ nwum a ɛbɛkɔ ɛna ɔde ayɛ nwum ɛno dua wo bɛ ne wom ɛno me nsɛm bɛ ne wom Na that go do susu sɛ nsɛm bia ne ɛte ɛde yɛ nwuma. Maame ɔyɛ dwuntuni na ɔwɔ aso ɛde ma ɛnwom na wohu nwom a wohu ɔte nwom a wɔte no wohu ne ebetumi ama yɛ nwom ne deɛ ontimi nkyerɛ ne ɔfa nyɛ ne ɔfa nyɛ ne ɔno na yɛ artist no ɔno na enim sɛ ne ɔbɛhyehyɛ nwom no si afa ɛbɛma na bɛyɛ nwom kasa mi ti ha mi kan sɛ artist bi ti ha obetumi afa nsɛm a meka kekese ani ɛbɛyɛ nwom ɔbɛde ɔde bɛba bɔnten na ayɛ de na asɔ Ghana fo ani ɛno nti sɛ mampeni sɛ ne nsɛm bebree no kae nkokɔ nketenkete so wɔkaayɛ ɔkeka nsɛm bebree ɛne ade nti na wɔamfa saa nsɛm no nyinaa fa anyɛ nwom wei no na ɔtee no ho sɛ wei na mede yɛ nwom a ɛbɛkɔ ɛna wafa na ɔde ayɛ nwom duabɔ bɛyi na wɔwɔ mu ɛyɛ na asɔfo no yɛ ne yɛ nim sɛ ɛyɛ fam na yɛ na wɔn mo pɛw saa sɛ wɔn ho sɛ nipa ne wɔ din nti me right wɔ ne din ne so saa na me ho sɛ sɔfo wɔyɛ no ohun ne sɛ saa akɔde yɛ obi a Ghana ha ɔbɔ ne din a obi yɛ nim no nti ne wɔbɔ saa akɔde ne din a obenya saa fam na wɔhwehwɛ ne saa nkɛnyɛ saa nka saa de yɛ asɔfo yie no kwasɛm pa ne sɛ ani hwɛ hefa Na wɔkyerɛ sɛ abranteɛ ne ma bɔnten mɛpa kyɛw no adwen na wo ne ne nya na sɛ wohu ne sɛ ɛnsɛ sɛ nka wɔba bɔnten kora bɛkasa. Okay ɔmmɛpa kyɛw sɛ wayɛ den Wakasa ɛde afa ɔmmɛpa kyɛw sɛ nyame adom na kyɛdeɛ na akyɛde na nyame adom no ɔyusu That go do nhwɛ mpanimfoɔ se ɛkutie anim ne wura madamfo bɛka kyɛw sɛ ɛku short no seat owner ɛkutie anim ne wura enti Mahama bɛka sɛm wɔka Gary Soakins wom do Gary Soakins anya Mahama din but yɛ wɔ asɛm bi wɔ hɔnom a wɔka describe nipa bi asɛm bi wɔ hɔnom a wɔka sɛ yɛn nyina ɛte ha yi yɛkɔka ne moka fui ana anyanta frama yɛnim nipa ɛpɛ sɛ yɛka ne ho asɛm enti sɛ wɔammɔ nipa ne din a wotumi ho ne sɛ asɛm wɔ deɛ ɛyɛ directly to this particular person enti sɛ sɔfoɔ no ka saa sɛ ɔmmra bɔnten a wo ɛyɛ sɛ no wo na Ghanafoɔ tie o ɛdeɛ na wo nso wɔka ɛde akyerɛ sɛ sa akɔdeɛ mpo kora na other artists a ɛwɔ ɔman Ghana mu no ɛde afutuo na ade bɛma ɔmo concerning ɛyɛ yɛ politicians mpo sɛ nya no a ada ɛyɛ nkurɔfoɔ bi ɛwɔ Ghana ha na ɔmo nso boa ma mamu na kɔso no ɛde afutuo na ɔde ma wɔn Maame ma yɛ ni kan ho sɛ artist no ɔmo adwuma na ɔmo yɛ no so ɔmo frɛ no showbiz nti ɛyɛ show
ɛsan yɛ business enti adeɛ bi a de sika bɛka show na wɔn yɛ no ho no ɛno na wɔn hwehwɛ ɛno nti beef ayɛ na wɔn nyɛn mpempi no bɛnya beef wɔn sɛ ayɛ heated argument between artists mmienu ɛbɛwie akyire no wɔn bɛka akyerɛ sɛ ɛka adwuma no ho enti beef ɛka show business no ho enti sɛ obi di nnwom ɛpem obi ekutia ɛka ho sɛ obi twere nnwom akasa mo akasa nnwom to ɛno nti sɛ nka sɛ asɛm yɛ yɛka wo de yɛmfa ne sɛ sɛ akɔdeɛ mpo ɛbɔ nnwom de tia mahama sɛ nka mahama nso yɛ dwumtoni a kabo nso no so bɛwilizi ne deɛ tia sɛ akɔdeɛ ɛka adwuma ne ho enti sɔfoɔ no wɔnte adwuma no ase yɛsrɛ no papa wei nnwom to no ɛnyɛ asɔfodie ɔnte aseɛ wɔwu ne sɛ hyɛ yɛto nnwom ne yɛturo shades ɛka adwuma ne ho ɛyɛ show business ɛno ne ma ne yɛ dɛ ɛno ne ma ne yɛ fɛ enti sɛ wɔde na sɔfo dwuma a wɔni na sɔfo dwuma na onya show business no ɛma show business foɔ ade bi wɔ na asɔfo no wɔn yɛ a ɛyɛ na ɛnte aseɛ nim enti wei saa adua ne te sɛ akɔdeɛ bɛpa ne kyɛw sɛ wɔatwerɛ nyame ama no toma kyɛdeɛ na ɔyusu ɛno ho kyɛw pa anaa wɔbɛpa ne kyɛw sɛ obi aka asɛm no ho sɛ asɛm yi a papa yɛ akɛn meyi biribi firi mu ɛbɛtumi ama me sika na wayi afi na ɔde to nnwom anya ne sika wɔmɛpa sika na wɔanya ne ho kyɛw Bible says munsu mo hone mo ma monsume ebe ya asofo no wonsu ne hone na asori monsu sa akode aya samu ebusiafo ha etu ma GHS so da go ti ebe ya asofo no onsu ne ho ene na asori ma monsu ma sa akode san say sa akode ne ba bia waduru no so oge ya na adwene say 20 years to come kra wanya dwuma bio ma obedidi enti wi ase we no wo hono mu ane wodi awuni mu ye bia no hwe na ye ne yie na no na daachi bi ubedidi ho aha etu ma say dem din kan ka cho mesre so be subscribe na wa like so wa share video no edi ama me bob bell ne so eno hia me yie pa say be ya video bia obetumi anya bia hwe na wanya bia ti akwanya wo ho say obekire wadwen e wo comment section no ase de wonti ase bia no bisa e bekire wase kama e de account prophet Abednego number ne so e da screen ase frɛ no de ha obia wa abusua ni mu a wonti ase no abusua ha koda na yare da basa obekire bibia ama niema aye kama e de ama just so hema e na metina egwamu makra